Yeda so agina amane ne amamra ekoso ewo Kwahu Benkum Aduamoa atadukuro mu eye nana Benkumhene eye woba kukudrufo nana sewa akori odikan ne doti ye ene na sinemu eye no amane mu ani ya wa na wode ewira some egumo ensu egumo no nso eye subiri ena afen so wode hyenapo egumo na wobeposa na wode asoa ababawa na wode edi nananom anim Aduamoa hene Kwahu Benkumhene wo Atrain na Atrain na wo Atrain no efe jese eya manie bi a mimfa mani kocha mansa enhyeda ehu bida wei ene de edi kan na ade a eso abrantie yi a wode nwura fita akyekyere ho yi ye frɛ no ajabum eye bosom kase a owo Aduamoa nia edi nachi aye kenten ya no so eso abrantie bi no ya ewura akodo bebre na nananom atete afra anomode egumo eno so esi ese nia honhom bi esi obi so no sakom esi wo bi so no eno so ye osanka adonwa enso so edi akire ya ebo adon kenkra ne nyina eye amane ne amamra ekoso ewo Kwahu Aduamoa Kwahu Benkum traditional area enenne wani atutu ato wonsem wo mo Benkumhene wo ba wodi bema akonwa mrantie ne mabawa akonwa enne wa frane ntima ewo ne ntenten so wo jane kwan kra na afensu ni obeba be fani tuo ono so tia patemu a na try wi a mama be try mama ni try wi a na afi wonu na wo be so na se wa kwari odi kan tuo mu ono nso abe try adonwa no na etwamu Kwahu Benkumhene ena eda apakamu a ababawa ketewa ete nanim eye nana Ahia Tutu Brempong atosomieno Aduamoa hene ena wada pakamu a ababawa yi enwanam no ewo nana enemo no wenum nyina eye amane ne amamra woye ede agya nana sewa akwari odikan woye de agya ne kwan ena ye negusu a ye hwe amane ne amamre no edo so bebre dodo na ena ewo emufa ebi enie ebi wechiri ya Fititi Media Productions ya ya de nse ye de nyina ebaba besom asa wonti bibi ase a wadaro ma comment section ho no na waja wo comment no ewo ho ye baba bechire mu akira mu wanya wonti ase ye aya share na like na afoforo nso ensua mu ade ya wano ene so ababawa na wo turisi wo twa no mo frede na nanu ma konfo enso edi eni mu wona mane no wo ye ama na nanu moma yenkoso a na yenhwe nia ebekọ akosi ye wone pa bebre e de besom obrane so sunsuo eye subiri nsuo ni bididi ya wana gia sa okobe ni ehwie egu no de bi egu esa odimirika no akosabi na no so ode abetoa so ne nyina ekire amane ene amamra wo ye edi eja nana sewa korie ekwan we amane a ekosi ye friend Atrain ya nana Atrain nana Ahia Tutu Brempong so wada pakamu nyina so amane no edoso dodo na we eyemu femi monkoswa na munni Fititi Media Productions echi aya mon subscribe na mon share so wonti bibia se a ja comment ye beba na be chiro ama wanya wo Fititi Media Productions muni echi na ye hwe ne be koso meda mo ase
Talking drum yeah nanai airboy tie sound ni ye efre tete tie ni ye ni nyina eka amanye dwamoma na abrante no twe fom twere no na ahempa ba konso twe sekan fom edi akire ya wano ene so ababa wana wo kotire betire no ni nyina ye amanye ni na mmori mu abobofom so no wo koba nyina na ehwiehwiegu na okwabra ne dibidi akire ehwie egumu eye subiri sio nana no makomfo ene wo mu ni adaje kra nana Ahia Tutu Brempong a otosumi Atrain nana Atrain one ne penifo die ni mu atuntufo one atutuo ajebumu no na aka ne hono ajebumu no na aka ne hono ewie nana edi asa ewo akan ni oni abaya ketua yi a wote na ni mu ena edi asa amanie ene amamre efe Ghana ya manie efe Osankano enso ena say enche na ono so onhomono atiesi ejabundie no de abesi osankano eno so enche eno so besi ena nananom egunsa ewo so gidi snapo nananom edi gusu gidi odi gune nase wodi ewura ne so ni nyina eka ama bibi wo wiase o bibi ni wiase aka yeda yento yempomo ena asie no asi gidi mema ena edine mo no nana no makomfo wo mani abirese product esa se odupon kese ena etutu nana se wa korie Aduamoa Kwahu Benkumhene oba besia wodi emarima akonya tre Brempinum achire ye se ye mrantie ene mabawa akonya se wa hene a wan fani die amma wo Brempong na chere se otufa ene si se de wo si ahonane so ai tino rempe dibra ne de san se mrantie ne mabawa akonya enti se wo mo ka wo mo ho a na adi eyaye enti no ene brakase pa ena aba ya nana Ahia Tutu Brempong otosumi Kwahu Benkumhene Aduamoa hene atagi krom ene wo mo enia bresa krodom
woman ya brisa krodo nana no ya mama shedi ya mama shedi me ka say nia obefa nana say wa koriye etu woti apaka mu ya nana Atrain ya ekonya no emma omuso Atrain ansana nia wo befa nana koriye etu wono so Atrain na numre anajo be esai nana nete apatamu yo ya ansensan ehye nano no nana Atrain wie aduamoa hene Atrain wie na konya ne ma Atrain wie a ono so be Atrain nana najo no anajo obesai basibi achre nanom ama nanom so asibi achre Abomano ana etwagro no aboma ena himpa fo ni nyina ani abre himpa fo no ani abre nana no makonfo omani abre nana hia Tutu Brempong to so mienu ani abre aduamoa man mo se enkoso enne de mudu nsene ena eboi nanso nana no ento sade enche no na womo asi nanai na ne obefa ni tu wafa ama sese bia ebefa akoto di ena anadwe bia bededi nana ehia Tutu Brempong na obre atu ewo apakan nana shede wo hene ba shede Brempong shede Kwahu Benkumhene shede nana abedru ebedwamu a wo besi efre apakan no emu nana ebesi efom na wakosesa ne ho sese de batakari na na hye na wode Atrain ye nana esi fom na wakosesa ne ho na wabefa na dwa sane ebeya
Aya ohen fofra wo befa nana se wa kwore etuo no watimi Atrain na nana edimu adansie na saa amane ni nyina akoso mabaawa no na wo mo so eni agye a wo mo wanam efititi media productions muni yechi ye woni pa bebre ede mamo amane no bebre na wachire ya yede ni nyina ebeba beso enti enye wei na etwato monkoso a na mon like na mon share na mon subscribe ye woni pa bebre ede mamo monti bibia se a eye ja comment e wo comment section ye da mo ase